Matthew Asempa Tidumiensa. Edano a Yesu firi fie kɔtena mpoano. Nkrɔfo akuakuo pii boaboa wɔn ho ano baa ne nkyɛn. Nti ɔkɔ kuduo bu kɔtena mu. Na nkrɔfo akuakuo no nyinaa gyinagyina mpoano. Na ɔkasa pii mebuo mu kyerɛ wɔn sɛ, hwɛ, Ogufo bi frɛdi kogu aba. Na ɔreguo no, ebi kogu kwankyɛn. Na noma ba bɛsosɔe. Ebi nso kogu aboɔ so. Baako a dɔteɛ pii nie. Na ntemara na efifiriye. Efiri sɛ na dɔteɛ no mu nnɔ. Na owia firiye no, ekusan. Na eni hini nti ɛhyee. Ebi nso kogu nkasɛe mu. Na nkasɛe no nyini na emia no. Na ebi nso kogu asase pa mu. Na ɛso aba. Ebi ɔha, ebi aduosia, ebi aduasa. Deɛ ɔwɔ aso no, mano ntie. Na suafo no baa ne nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ, adɛn na wokasa kyerɛ wɔn mebuo mu? Na obua se wɔn sɛ, Mo deɛ, wɔde ama mo sɛ monhunu ɔsoro ahenni mu ahintasɛm no. Na wɔn deɛ, wɔmfa maa wɔn. Na obiara a ɔwɔ no, ɔbɛma no. Na wanya aboro so. Na obiara a onnie no, deɛ ɔwɔ mpo, ɔbɛgye afiri ne nsam. Yɛn nti na mekasa mekyerɛ wɔn mmebuo mu. Ɛfiri sɛ, wɔhunu deɛ, nanso wɔnhunu. Na wɔte deɛ, nso wɔnte aseɛ. Na wɔn mu na Yesaia adiyisɛm no aba mu sɛ, teɛ deɛ, mobɛte. Na morente aseɛ. Na hunu nso mobɛhunu. Na morenhunu mu. Ɛfiri sɛ, ɔman yi akoma apirim. Na wɔn aso mu ayɛ duru. Na wɔmuamua wɔn ani, na wɔamfa wɔn ani anhu. Na wɔmfa wɔn aso ante. Na wɔamfa wɔn akoma ante aseɛ. Na wɔanane wɔn ho. Na mansa wɔn yadeɛ. Na mo deɛ, enhyira no mo ani sɛ ehunu, ne mo aso sɛ ɛteɛ. Na nokora mese mo sɛ, adiyifoɔ ne ateneneefoɔ pii pɛɛ sɛ wɔhunu deɛ muhunu yi, na wɔte deɛ motie yi. Nanso wɔanhunu, nso wɔante. Enti afei muntie Ogufo ho bɛ no. Obiara a wɔte ahenni no ho asɛm, na ɔnte aseɛ no, ɔbɔnefoɔ no ba behwim deɛ wagu no n'akoma mu no. Oyi ne deɛ ogu nkwankyɛn no. Na deɛ ogu no aboɔ soɔ no, ɔne deɛ ɔte asɛm no, na wɔde anigye agye no ntɛntɛm. Nanso onni hini ɛwɔ mu. Na wɔtena hɔ kakra, na sɛ asɛm no nti amanehunu anaa ɔtaa ba a, ɛntamara na to no suntidua. Na deɛ ogu no nkasɛe mu no, ɔne deɛ ɔte asɛm no, na wiase asetena yi mu dadwene ne haw ne ahonyadeɛ na ada amia asɛm no, na ɛnso aba. Na deɛ ogu no asase pa mu no, ɔne deɛ ɔte asɛm no, na ɔte aseɛ, ɔno na ɔso aba. Obi so ɔha, obi aduosia, obi aduasa. obu wɔn bɛ foforɔ sɛ, Ɔsoro ahenni te sɛ onipa bi a ogu abapa n'afuo mu. Na nipa daeɛ no, ne tamfo ba bɛguu wira bɔne bi awio no mu, na ofiri hɔ kɔe. Na eyi ahahan ne so aba no, ɛna wura bɔne no nso da adie. Na ofiewura no akoa baa ne nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ, Owura, ɛnyɛ aba pa na wuguu no wafuo no mu. Na wura bɔne yi deɛ, ɛfiri he? Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, ɔtamfo bi na wayɔ saa. Na nkoa no ka kyerɛ no sɛ, ɛnea wopɛ sɛ yɛkɔ boaboa no anaa? Ɛna ɔse, daabi, anyɛ a moboaboa nwura bɔne na no, na moatu awio no bi afra mu. Moma no mmienu nyinaa nyini nkosi twaberɛ. Na twaberɛ no mu, mɛka makyerɛ twafoɔ no sɛ, mommoaboa wura bɔne na no kane na monkyekyere no afiafi ma wɔnkɔhye. Na wio no deɛ, mommoaboa no nkɔgu mesan so. obu wɔn bɛ foforɔ sɛ, Ɔsoro ahenni te sɛ sinapefue a onipa fa kɔdua n'afuo mu. Ɛno na ɛyɛ aba hodoɔ nyinaa mu ketewa deɛ, nanso enyini a, ɛne ɛfan nyinaa mu kɛseɛ. Na ɛyɛ dua ma ewiem nnomaa ba bɛtena ne mman so. obu wɔn bɛ foforɔ sɛ,
Ɔsoro ahenni te sɛ mmɔka a ɔbaa bi fa kɔfɔtɔɔ asikyiresiam kurokuma mmiɛnsa ma de kɔsii sɛ ne nyinaa kaeɛ. Yeinom nyinaa Yesu ka kyerɛ nkurɔfoɔ akuakuo no abɛbuo mu, na wɔankwati bɛ ankasɛm biara ankyerɛ wɔn, na deɛ odiyifoɔ kaeɛ no aba mu sɛ, mebue ma no abɛbuo mu, mɛpae nsɛm a ahunta firi wiase asefre no mu maka. Na ogyaa nkurɔfoɔ akuakuo no kwan no, ɔbaa fie, na n'asuafoɔ no baa ne nkyɛn bɛkaa sɛ, kyerɛ yɛn afuo mu wura bɔne ho bɛ no ase. Na wobua see wɔn sɛ, Deɛ ogu aba pa no ne onipa ba no. Afuo no ne wiase. Aba pa no ne ahenni no ma. Wura no ne ɔbɔnefoɔ no ma. Ɔtamfo oguiɛ no ne ɔbonsam. Twaberɛ no ne ewiase awieyɛ. Twafoɔ no ne abɔfoɔ. Enti sɛdeɛ wɔboaboa wura no na wɔde wogya hyeɛ no, saa ara na ɛbɛyɛ wiase awieyɛ. Onipa ba no bɛsoma n'abɔfoɔ na wakɔboaboa suntidua ne wɔn a wɔdi nsɛmmɔne nyinaa no afiri n'ahenni mu. Na wɔde wɔn akɔgu ogya fononoo mu. Ɛhɔ na osu ne setwerɛ bɛba. Ɛna ateneneefoɔ no bɛhyerɛn sɛ owia wɔn agya ahenni mu. Deɛ ɔwɔ aso no, ma no ntie. Ɔsoro ahenni no te sɛ agyapadeɛ bi a wɔde asi afuo mu. Ɛno na onipa bi kɔhuniɛ na ɔkataa soɔ. Na ho anigye nti, ɔkɔkɔtɔn deɛ ɔwɔ nyinaa de kɔtɔɔ afuo no. Bio, ɔsoro ahenni te sɛ odwanidin bi a ɔrehwehwɛ ahwene pa. Na ohunu ahweneɛ biako a ne boɔ yɛ den no, ɔkɔtɔn deɛ ɔwɔ nyinaa de kɔtɔe. Bio, ɔsoro ahenni te sɛ asɛw a wɔde guu po mu na ebu maa nam hodoɔ nyinaa bi. Na ɛyɛ ma, na wɔtwe baa mpoano, na wɔtenaa ase boaboa deɛ ɛyɛ no ano guu akodoɔ mu, na deɛ ɛnyɛ no, wɔto gui. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ wiase awieyɛ no mu ara ne no. Abɔfoɔ no bɛba abɛfa nnipa bɔne afiri ateneneefoɔ ho, na wato wɔn agu ogya fononoo mu. Ɛhɔ na osu ne setwerɛ bɛba. Moate yeinom nyinaa ase anaa? Ɔka kyerɛɛ no sɛ, Aane. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Yei nti, twerɛfoɔ biara a wayɛ no osuani ama ɔsoro ahenni no te sɛ efiewura bi a ofiri n'agyapadeɛ mu yi nneɛma afoforɔ ne adadaadie. na ɛbaa sɛ Yesu wiee mmeyibuo no, ofiri hɔ kɔe. Na ɔkɔɔ ɔno ara ne kurom no, ɔkyerɛkyerɛɛ wɔn wɔ nhyiadan mu ma no yɛɛ wɔn ahodwiri, na ɔkaa sɛ, ɛhe na woedi nyansa ne ahoɔden nnwuma yi fire? Ɛnyɛ dua dwumfoɔ no ba no nie. Wɔmfrɛ ne na Maria ne ne nuanom Yakobo ne Yosef ne Simon ne Yuda. Na ɛnyɛ ne nua mmaanom nyinaa na wɔne yɛn wɔ ha yi anaa? Na afei, ɛhe na oyi konyaa yeinom nyinaa? na ɔyɛ suntidua maa wɔn. Na Yesu see wɔn sɛ, Anidie mmɔ odiyifoɔ, gye ne kurom ne ne fie. na wɔn gye a wɔnyi nnie nti, wɔanya ahoɔden nnwuma pii wɔ hɔ.